Nana aja kuma dufie mampon hema oba hema wo fedua otutu tatai amawre mfisa nana makradu yadom ni finhia numi oba hema wono na otua no na oda no a entoto ye nyina no waye no obarema odi mu akote na oye ntoto ye se ne be a enema be konkan ye ene nana afa no ye pa a enye asem ketwa mampon hema no amawre mfi sa mampon hema ane ne hini nyina wo mu dibra ewo asante akonwa no eno so ewo soro a anya asam keto akra nana eno no oba hema mampon oba hema nana agakuma dufie wono mo enso asoye de adure ya yetwa ede amama mo so beboae Asanteman afisia no akoso ayofo bebia yedure eye ye nana bechemhene nana fosu giabo a wotoso mienu woni ne hema nana adwampon jamena sewa wono mo asoye ena yedure ya wono so afa wo ho na wono beta adwumadi na chi a yeguso a yede ebremu eye tepa manhene woni ne manhema nana edusei atwewampem a odi kanye woni ne hema ye friend se nana ajiwa pemu a wotoso mienu wono so etra yeni ena wono mabo ade mu a wono so de wo mo nyam ebeta nana produya no ma otoso miensa ne fi chenum no echi wora sentence a ato ebe ya asankra mahima nana abranchewa wono ena wono so ene ne mpanyimfo wono ayi wo muti a wono bai nana ho ye fe nana ho ya kono nana afa no ho a chese akono ye sorry asante abahima ya wono piese na wono ba utim se asankare obahima se de medical kanu utim se amamra ane amane ya adwuma hwane nsapatia de egu ne nsa so na we de egu ne nsa ekon no so akono ye dancing kra no se de esi atwa no na bomu na afeye wode kente papa bi ade agu so na nananom etutu atata utim se asante ewo ade de wabo no duku so utim se duku no efata no achese anya asem ketwa erutiarafo ena ya samubo de ebekwoso wa ha bia no enya de a ya bekatamoni asankare ba hema nana ho ayefeye nana ho ayefeye nana ayofo bebia yedre eye ye nana asankare hema nana abnachirewa a wodi kanye ono so ene ne nananom atankonwa mpanyimfo eni ntini erutwura wono so bo na chidom enene obeboa amamfinhia num no ya hyefa ne kama e wa ha nti asankare hema eno no Otra bia ya yedri ya eye edoso omahema nana ya asantoa wono ene ohene a ye fe ne sada sebre osahene buadu wono mo aso ye na yedri ya enya asem keto akra omo so beboa ama asante hema afihia nano aye kama nana wadaroma udi nana afrakuma se wa kusi obuadu nana afrakuma se wa budi obuadu asante achiago ko ema anya ne bai nana wadaroma anei afai ade na mane yesonko
n'achi ama dwumade na yefe emma buru yesrem ala yesrem ba buru no say wo mu sua tete na tete efe tete akono tete ede eti de ma me no beye na na beye no wo mu sua na daachi no o mu de abo obobura e na be mu o akọ omani Osha yabo epri yana aguna manhima nana echampon tanse yadom a wotoso mienu wone nana trankonya ena wono nso abo ahyiamu a wono mbeboa ama nana amakuradu yadom wotoso miensa ni fi hyianum no wotumi adi ne kama na yesa na nidie na yene na twetwe nkomo ekakra oba hima wada roma yabo akwaba eba NYANSAPO kasa mfonyiri so eburu wada ma wudin any would the brainy view. The feminine champoma in Tanzania, Domotosuminu. Yeah, Arafo, Kakum, Yajino Queen and where there, Obahima Nankasa, and what to the Numtia, what in the Atujan. What ma, Yemisa, Yemisa, and what I teach you ever happen or any say. And what I teach you, and I hima in Funuma Wenya, and Untina, ya fire horna, Yabasa, you ranching. Yanini ebedisa edapona kesewi yaw nana yemisa yaba ye asa abahima won mo twahia mu ha no obi a kire ya esisi no so no ane wudie no edamu soronko asa kire ne sai ai konfo anoche e ma meneme enti efia ye ne yi su chini ye a eye fita enti ye chin ya ase no konfo ye efie yi ye ne ye dia efie ni ti ene ye nti da bia ya husuo eye fitaa ti de chinye no eye fitaa hwe ahwefo eno so wonkyeremu kakra no ane na yenkoi na enne dei ayada sonko sansempan fo me ate ase se we ni bredi kan ya Asanteman tamano ohima bi ti akonwa so na ye hyefa no no ade na abeka na wode akyere Asanteman ene omo a wono mo hwe yo ye nana amakwadu ya domotoso me yensa emfie numi ada asante amamre ne amane adi ama emabunu a wo mfa wo ani mfata asa adwumadi ehu bi da no omo anya akwanya ene dai abehu amane ne amamre ekwan a ye fa so Asanteman mu ha yasom ye nananom ekwan ye fa so a ye tia ekwan ye fa so a ye fa ye ho eduru saa ebre seya nti aya akwanya kese e de ama emabunu a odi akira wo ba nana ebinom a bo nananom akwadu nananom ahema mochafa wom sa enne mama Asante amamre abakwasam ato fom
ne nkyerɛkyerɛ no nti amma social media so de obi apɛ bia na wɔka yitu adefa Asante akonya ho sa wote sɛ obi bɔkɔ adu sɛ nananom ahemaanom mama abakwasam no ɛkɔ fam sa obagye atum na wo se ne sɛ wada roma meji tuma enye yie bisa yedi kan sɛ yamanne ne yamamre ne yakɔfa obi som ne yesom broni ba ye na ye nananom som wɔ hɔ dada ɛna suatra dodoɔ a ɛwɔ bibifo afanti yakɔfa broni amanne ɛne yato ye nananom de atwene enti enya ye no ahemafo ɛne asa amane o ɛyɛ muama kristo som amagye atumu ɛna asai amanne ne amamre ɛna wo ya amamre ne amane a ye sɛ ya abosom ne ma ɛnso anya abosom ne ma nti enye ye ene yasa amane wadaroma de atwato afutu a wode bema adasa afutu amede ma adasa ne se ene obia abesua bibi afri anamo a yetu ene ene dai bi se de enim amane a ene yehu kyenye bia so ene wo ba ye wo hu se kyenye bia kokko ebi ye fita otu anamo abebusa de nti obi de ye fita ne bi de ye kokko nti amasua de ye bebrebe afri anamo a yetu ne ene anase dwuma de ayedi ne ene so edase esme dase for babia yedroye aye obahema wahia frawo sedate enfransa obahema wono nakache ene yedroye a wono natankonwa wono so chehye ya wono behwe amanfihyanum ana akoradu yi adom otosom yensa yede nti naso ye ene modaroma ye wo sesie ano no sa wo sha obahema ya afakaka apata bahema no nana acha a otosom yensa echa panyini no echa panyini no wono na odi asasesie apata pabahema nana acha panyini wono ana odi asa no sa yadika ene modi nkomo ama yatra mo apatapa akonya no mpanyinsam amamra ane abakwasama eda ho nana acha mo hwa nyansapo yesane mbadwemba bebia yabo apri eye nananom abahema chidom a wono ewo kumase anomo Asante abakwasam we akoya bredi kan ya Sante ma bia wote akonya kese so etese ne mfinhia anumu ye hyefa a kyese akono yie ne ne so hwe nananom abahema won mafom hu yi a won mo kira mamre ene amane a ena fomo enti na wose eye nyansapo ye bopini ye nananom na ye no mu edi nkomo kakra enti madaroma ye ne nana eni nkomo na afeyi no ye mi nsa ne nsam ba ko mienu bi nana wadaroma meme wakwa aba ya medie wadaroma me pacho obetimi abodin ene odi bread amame me pacho ohene ba echa panyimi ametoso miensa abatrapa heme o say Asante hene ba eno no nana mimisa wadaroma ni de ni ambrase mu ye ka se chidom a mudumedi ankasa pa ene sai chidom de yete ye ho ase o chidom de ye do ye ho ye ka se chidom a otumfo tenase a ode ne no manyina bre ohene ba achempem hene ene ode abɔ ne dom ade abesiha tini efre ye chidom na chese bibia ewo ahemfia ye betimi aka se ewo momo ewo ye ho na achempem hene ena ne dia fi se ade bia otumfo ede be ye ne hu bia na ode ba betena ase no otumfo me yesan de be fa ono ane ba ohene ba du se poku enti ono na da chidom nyina no se ye beti aka se eye mpo na nka chidom esi ho kwa se ye mpena na ye se ne nka ye hene kura wontimi mfa no ho ma ne David chidom dia Asante hene na ne ba ena ode ne di chidom obi antimi ni chidom ye e ma ne ye da this Asante hene ba nko a arefo na chese eno no nana ye misa we so wadaroma ye se abakwasem we ni bredi kan ya ye hyefa bi wa Asanteman mu a etesa ede na eka ede ache enne enchirima ene ye ne ewo yo ene 5 years e na Asante hene ma edie ebedi kan da twedi ampo nyame ase efi se ye hunu bi sa enam se ye nana no oye batam panti tie se ye bibie dai e hye na nimonyam enam do a wodo Asanteman ene ahemafo amema ne ye bibia na ye ma ye de yakan ya hye o nso ye maami ba ye wode ye nyina ye hye ne yem se ye furu ba akoma de enti na ye wani gida pa de esra me na Asante hema se Awurade ma ne nkwa ahodi wom o ma ne kwatenten Awurade mfa ne bambo ne to no so
said you see ya him for no onye de chance nana wadaroma ye mausima ba ko bi akase ka bibi efafa nana kunadu yadom otoso miensa ho a eden na obetimi aka e de afọ ba hima obetina kunya so fi chianum ni dia me kan ne say nana wa ye bi de wa ye dọọso me ka say me kan de be chi obi ani ho a ode na sem wura na Asante hima ho a se bi odi sun be pia bonten se de tie bia obeka mo akoma ato ne nti enya no so nana wa ya ade tine nana ne se Awurade ma ne kwatenten no nkrokura ya se ye bone o ntwa ye to no mfie bone nche ye afa ye wi oni eja wadaroma efutu obey na de be man de nchirima ntitiru emaba wo masiso ewo Ghana ne Asanteman de be man nchirima ne se de awutie bia me mo ho abomfu a bibia betimi asi ebia woni nam hoi na ahene bi batu o na wo ye ho fia ebe de ne ba ye de ama wo nti ye ankura ye siso ye ma ye nina ho ne emre ye ho ase se de etie biara ye mre ye ho ase nyame de bibia nya de ma yes we ye ekuapem ahema nana obwenketia ono ana seseye ono so ababedra wo tutu tata ya wone ne dom afei ana won mo ba na won ma ba bebom na won ma bo ama Asanteman ne finhia num a wo betena akonwa so nana ama kunadu yadom otoso miensa no no okuapem hema wo ba beboa ama sa afahye atimi adimutintiman na ayefefefe etina ya sa papa anatie wei eye okuapem hema ya ono ana seseye mohwe na wo bai echese Asante ahenie no emu na ewa na etre na ekwa akire ye pa edisamani guso na masuguso na mutie dia na ese okuapem hema wono na emprempren wayi ni ti a wo bai ana okuapem hema wa fan hu ye papa papa a enye asem ketwa ewo hodoma wone na nanom atankonwa a wono bo na chidom ana neye wono so aba wono beka ho ama bibia ye kama se mremu renso aye nana otobo jankwasi abruhine emprempre wono so ade nanimonyam ade bapata nana ama kuradu yadom otoso miensa na chi ama finhyanum no otobo jankwasi ose wontumi ntrase na wonhye ama no enkosa akwa eti na baremaba wono so tutu atata wone manfehine wono nyina nana ansa sasraku baremadi no wono nyina ene wono mabo anaya wono mbeboa ama nana ama kuradu yadom ni finhya etosunum no ya na ye fefefe eti arofo amani guso na masugusu tie no na ese eno no otubo jankwasi ane nana ansa sasraku wono ana akabom a wono na nte fefefa wono abayi ya samu bosa ene ya bekoso awo menhia fikasiem hade enya de a ya bekatamoni enya de a ya besisimaso ya bema de bekoso bia no mahu etienkoso na emfa yaso ene anini akiri arefo bebia yedwe eye okuapem ahene ene ne hema okuapem hene nana otobo jan kwasi a woye okuapem hene prempre wona nana no okuapem traditional council no waye wono a president one ne ba hema nana afia nketia obru otoso mienu wono enso asoye ene yedwe ya wono frim kuapem ton ene wo nso beboa amenne yi ofen yetimi ahya wone nananom etwa no wehia enye asem ketwa ewo ahanom ene nananom so afa wo mu yi pa asokore mahema nana ya abreku wone ndedom natankonwa ene wo muso twahia wono mbeboa ise ne be nana ya kunadu ya admotoso miensa ni finhia num no ya be shefa na ye kama twa mensa bonkum so a nana afia amponsa adankreja obahema ena mensa ni fanso enso eye nana adroprika nana bema a wono so esache beposo kontre ehema wono ebenu ena wo so twahia wono mbaya nese wono mbeboa ama Asanteman ni finhia num no ya hye amana ye kama premier papa bi bakwan mahema no wono ana wayi ni tiye atase anya asem ketwa awa ha wono so abeboa na wahye amano akọ enkan
nana ato praman a wotoso omienu bakwa man hima amanse pramre nana ato praman a wotoso mienu oba wona wafan ho yie papa wama henie na ye fe wama henie na ye akonno twa na basa a egunu ho na sha ne Asante aso petia na ne ko muade a nana pia asaw afatao anna Asante bahima na mahine na ye fe eya akono amanse pramre wono so ene na chidom na abayi eye nyansapo koso na fa wani edi atie na shebi na yede yewano ebebrem yedre eye bekwa man hima nana adoapena man wono so ene natankonwa na woma beka ho a won beboa ama ofen ya hye amna ye fefefe nana amwako adede ene wayiniti a wodi asa hwa ne fe hwa na kono ene wo himi oba hima se enne nana makuradu yadom toso miensa ni finse na toso num no wono so ntena se obaba wo bebo na chidom na o ma shefa na mana ye fe eta bia yedre eye adanse hima oba panyini amwanima dede na se ene yedre ono so na ntena konwa o ma beka bomu ebe hye ama ofa no yetimi adi ni fefefe Kenya se number 1 oba hima ya aduchu ho no sapapa bi wono ananei o tututata ya wafan ho na wodna no nyam ade ba beta nana amakuradu yadoma otoso miensa ni fihye num yi ho nana ma ba hema fa wonom ho ama afihye num no aya akono dancing cry ahwene patia sika kokko achese anika na afeyie anono no ane yi ni dwom yade asa edi nanim na ya aduchiwa musa Kenya se number 1 wono so aba betrase nyansapo osane madwemba eno an wani guso se wo hwe abahema wono so twehia fefefe ya na nananom ahafo Kenya se number 1 ene number 2 number 1 nana ja aduchiwa amrosa ena number 2 nana aboajewa tinkwama wono ene wono abahema ene nananom ene so twehia wono bebo adwumadi arafo babia yadro yi esubu a obahema nana adawa wono so ene natankonwa ne mpanyimfo ene etwehye ya dwumadie ba kopa ene ye ba menhia yedi a ene omo so bebo ama Asanteman ne fihye num no ya ye ne kama amana ye fa ye nyansapo kasa fidie so nyansapo ye sane ne badwemba koso na fo ani di achi na de ye koso ne yemfa emremo arafo se wo hye babia yadro yi so a nana safo ajeman baro hene ene nana jabe afrakuma barohima wonom eso aseye ene yedre ya wonom so chehia wonom beboa ama ya hyesa efe ya enye asemketo akra ni otos nana da kwampem a wotoso emienu yamfo obahima wonom so ene natankonwa ene ne mpanyimfo ena wonom chehia wonom ebeboa ama efishani yedi amna yefe asante wa bakwasem asante wa mamredi achi na de akanyina no yemfa emamu ya yedre yi eye emem ena na okofrobo wono ye emem hene na ene yie no oba hema a wo ho no ena watu ni mpabo akese ede asena oba besimo na obeboa ama yena na afiakobi yena na kuradu yadoma otoso miensa ni fihye num no yedi fefefe na one nankonwa ene nananom panyimfo eka no ho ene omo nyina ebebomu ama ya hyefen kama enye asem ketwa ewo honom nidi no ankasa nana nyako arafo babia yedre yi nana owusua ayebiafo kura ofrumu ewua dumase eho obahema wono so ne nananom atankonwa empanyimfo ani tin adwotwura wono kan ho na wono beboa ama ne Asanteman nana ama kunadu yadom toso miensa mfihye num no ya hyefa ne kama enti yeguso aye ne nam ene de ebekoso ha bia no ye de ka hye mbose ye de ebemamo awie arefo yasa ababa bedru babia ye wei ntotroso mahema nana kwatema amponsa wono so ene nantankonwa abahema sa ohra dancing cry duku ahwene komade ne nsa so ye petia ene ne nsa enkawa so ne nsa tia ne nan ehya hene wamu enya ketenketwa wono so ba ya obeboae se ne be ya Asanteman ne finhye num no ye be hyefa na kama nti na eho ene ne sesie ye woni guso na wohwe a yedri aha nana atadwa ajiwa akode aha fuhwediem wono so ene ne mpanyimfo abahema nananom
ɛna wɔnom so ɛka bɔ mu a tietia wɔnom mpaboa so tia wa ɛnɛ yie wɔnom bɛboa ma Asante ma nana kora du yɛ adomɔtɔ so miɛnsa ne mfinhyia no mu no wahyɛ amana yɛ anika so wɔba ahema ɛnɛ wafa ne ho yie akyɛ sɛ ɛna fam kuruwa ni aniwa deɛ bɛkɔ so wɔ bia yɛahyɛ mbɔ dada sɛ yɛde bɛbrɛm ti kɔ so na fo ani kurutua wisi ahwemienu santem no fɛdi akyi na yɛn so yɛde ne pa ɛna bɛbrɛm aha nyansapɔ yɛsane no madwemba yɛde mo ase fo yɛduru dua yɛ ankwanta ɔba ahema a wɔno nso ɛfiri hɔ no mu na ɔbɛboa amadwumadi atimi ayɛ kamakama nana infodwo brago ɔne dua ankwanta ɔba ahema ɔne nata nkonwa aba ahema no ne nananom bi ɛka ho baayɛ ɛna wɔn nso abɔ ade mu hanom a ɛnyɛ asɛm ketewa no baabi a yɛduru nso ɛyɛ amanten hema nana sɛ wɔabɔ nsu brakatu a wɔtɔ so mmienu ɔno nso ɛne n'ahemfo na aba ahema ɛna wɔn nso atwa ahyia a wɔn nso baayɛ a yɛbɛboa ma nana ama kunadu yi adomɔtɔ so mmiɛnsa mfinhyia num no yɛahyɛ ɛfa no nyansapo ɛna w'ani gu so a wɔhwɛ no aso gu so a wutie yɛ subscribe na hyɛ na like ɛfa ɛma yɛn yɛda ase ɛfo baabi a yɛduru yi ɛyɛ nananom a wɔnom nso ɛbɛboa yɛ na wɔba ahema wɔ mu ɛyɛ nana ya owusuwa ampem tano so ɛhema ɛna wɔhene yɛ nana twerɛboa kodua bɛmpa menam hene wɔn ɔsɛ gyina mu ɛde matemamufo a wɔnom ɛwɔ dwansa afei nana tete a ɔwo so adɔtɔ ma akrokere gu adɔtɔ so wɔn nso ɛka ho bi ɛna wɔn nso atwa ahyia wɔn bae ɛbɛboa ɛma mfinhyia num no ɛnso ne deɛ no ɛkɔ so kamakama ɛwɔ aha no